Mami mamu nyina akwaba shonko emfambra episode 3 of Adamfo boni binti. Hey, enseme koso wo manyimu. Ebusia episode 3 of Adamfo boni binti so no. Ababa wabi ene di ababe somme na ababa wana chese bebi ana oye adwuma no na one maame bi owo hono ma na maame no aware. But ono ababaawa no na onyanware enti no sene na abrebia no eya na maame ne kasa etu ne foni ade no ohun ni se o maame we de sene ono aware a wafa aware mu ote aware ase no se me de me ho ben no na me ne no edi mabrabo mu nkomo efa relationship ni ade a obetumi etumi fuyiye na wakyerɛkyerɛ me relationship ani so esan sɛ awareɛ da m'anim a ɛnkyɛ na meekɔ sɛ ɛbɛyɛ a menkɔ awareɛ na mensansan mekyi ngu m'anim abusuafo anim asente no ɔde ne ho ɛkɔdɔɔ saa maame a meka n'asɛm yi na ɔne ne ho bata maame yi edumbre bi a ɔne ne partner ɔyɛ ɔne ne boyfriend no ɔmunya problem kakra na omunya problem no eno ne maame we ekodi hu komo na maame no eje ne boy ne number ena oye say one ne bedi hu komo na watumi esiesie omuntem ede ama omo maame je number ya no kwasem one papa edi hu komo wani ade ma one ne boyfriend ntem no bibia ebeto odin na maame we ye obi a na ababaawa no ka ne past life de wafemu number of relationships a wakọ de atoto no other relationships mu ni ade na one maame ya waware dey one no edi hu nkomo ma maame so eka ne de ede ye futuo ede ma no na one ni kunu ba ware no ni kunu no eka kire ne say anadwo na meware wawie no me wasɛm bi eka kyerɛw ɛna osiyo ebusia mesi adamfo boni bi o adamfo boni binti we de ankanade papa bi ya ahwere no senye be ma ne dono ɛna nye be ma ne ti obaba we yase ɛna so ni mu a ankanade pa bi akaban na efiri ne nsa. The night a ɔware wie no asɛm a ne kunu no ka kyerɛ ne sɛ maame a wɔware panyin a woni no ɛwɔ adwuma baako mu ya na otuufo na bibi ba yɛ ntem a osiesie de ma yɛn wobɛkyie de sɛ na maame ka kyerɛ me sɛ menhwɛ me ho yie wɔ wo ho me be worry menye very careful wo ho na ebia ubetumi asai me ebia wuntumi fa me nkodu baby pa ne sansa wunye oba pa maami ka kire be menye tumi ka obaba weyi nsem a onne nkoma oni ni diye ebra na onyanhia ne kunu no ebra na onyanhia abrantie no tese nkoma oni ne maami di ohu ne se bi maami ye nyansafo oni ne di sankoma ni nyina no enne maami ni ka bia de kire be ma no senyo dobi ne be ma ewode ma baba we ya akadi adafo boni bi di aye ababa we nie mehunu se wo ye maami pani mehunu se wo ye maami a waware menim se waware for years like woti ase woti relationship ase woti aware ase me ye young girl a mesi so a me bobra maami fa me ho be patam wo maami fa me ho be patawo nanka mintumi nsua bibi mfamfiri wo nkyɛn nanso ebusia di adamfo bone di aye obi nie se oni ni di nkoma no wafa phone no wafrɛ be ma no no waka bibia di akye be ma no se ababa wa na wo ba be ware no ababa wa ne ti say ababa wa na ya abortion ababa wa na ye say ababa wa na ye say
ɔde ne reshe maame na wowari mu no anka maame a wowari mpo die anka abofra si so na anka oba abebobra abofra si so na so wonhia bema bi no ne bema ne bedi nkoma anka maame a wowari mpo die anka wo sei nipa sei eye den mesi adamfo boni bi o adamfo boni bi a nipa de ne ho kɔ bata ne nti anka na de papa bi eye free ne nsa adamfo boni ababa we ka ne nsem o say queen ubechie di say maami nim se me kunu atumi aka nsem o kan ye nyina e de a kire me enu nti no enne maami frɛ me na aware mu te sɛn na ne ma ekɔsɛ ade kye no maami ya frɛ me ade kye bio ma maami ya frɛ me abre bia maami ne frɛ no Osin nsem o ka kire ne bra no nya nware ye ni nyina no maami ne yi ba ko mpa efiri mu say da bibia esiye bia maame ne bo ne kunu na mane anka maame peni asabi nyansa wo wutiri manka wo ware pen kenim guasesem se wubdi ye den ababa wane nsem no de okatwa ato no so say queen me die enye young girl bi na di mewo Nanso maami peni a wawari a na menim se me de me ho batan na obetumi aboa me queen sa maami ni mbom na edi mewu sa maami ni mbom na atete makoma sa maami ni mbom na ebubu makoma si adamfo boni bi nti obi ade papa bi anka ye free ne nsa ene emema dodo sen na betumi agina no matu omoyire no mase senye jidie ene odo abeme enya de ma eyo oba ya waware na anka na de papa bi eka free ne nsa esanse ordinary ehye nipa bi mu adamfo boni o ebusia adamfo boni bi nti ene wiase na den na yeji eden na yeji o eden na yeji wo wiase so bi de ne re ehye wo mu na wotumi bubu nipa na koma sei ya eden na yeji wo wiase mesi adamfo boni bi nti akobia de papa bi eye free ne nsa adamfo boni o adamfo boni bi nti kobia de papa bi eye free ne nsa o se queen mesua niema wa brabo imu mababa tia brabo yase mababa tia ase enye me size fo enye young girl simple na me ntumi come nse me fanchiro mu biom ba maami a wawari a me de me re hye ni mu ono kra na ama me nse si for me na me de masem ebekwa akodan young girl enne amene wo kase me kunu na aye madamfo me kunu na me de na aye madamfo mo ama worry a etoda na mo ka mo nsem e de kira amafo mo hwe ni ye esanse enye obi a na pe wo yie ababa we kura kire se all worry ni mpo maami no de ne re hye ni mu na maami ekeka ne ho nsem enkomo ne maami di ye nyina maami ne kobo ni kunu na maami ne saba ne wedding ni bi ebe ka che ne say congratulations dear I am happy you are getting married Nenso na maame na disappointing. Nenso na maame na destroying. Even the day no ababa wa ne worry. She didn't know said this is what that woman has done to her. Ekosi say ni kunu born amane that Saturday na worry we ye na nadwona anka omo ba be chi omani na ni kunu bi ensam so no say meye eye me dese metumi ahye ni monyam. Nanka mi di obi anu achi a anka ndam no wokase nka manware nka mi jao esanse maame na wo de wo re hye ni mu maame na wa be bata no maame na no wa be do no ona na ose wo edema Nya wo fe mu wa brabo mu nyina me no ntem tete ye de wo koye me no nya ntokwa de esi ye nyina maame na bo mamane eka de esi ye nyina de kira ababa we si afre ho no na wo sie
guno afina ne ho wo so che esanse ordinary rush maami mu me si adamfo boni bi di adamfo boni bi e di aye obi nie wonso eden na adamfo boni bi e di aye wetimi de wasem no afa 055 7036 109. Make sure so subscribe to me YouTube channel no edi amame. Esansa adamfo boni dwumedi ye dwumedi amahyehyɛ sɛ ye de ba besua de. Esansa me a meti he kura no enne metumi asua bibia de afiri na asɛm e ba ye ne mu. Me hu ne sɛ enye obia na metumi ne di ma ware ho nkomo enye obia na relationship am wo metumi ne di ho nkomo esanse man hwɛ yie ya obetumi amade papa bi efiri mensa. Michelle, subscribe to my YouTube channel no. Emma me de manu esi me da ase.